Menseno emune ho na be hu Zezera Presbytarian JHS. Na re ho sama afri ho ba de se ene ye school no dan wasi ho no mo fra ma bono kwada etimi bugu nkwada so. Eno kwada nche achachefo nye baabi a wote se staff common room nti enua ahodo e wo school no ho no e ho na achachefo di table ni nkonua si a wote ase a woye adwuma ne wo de ade so de atompanimfo nim se wo srada o ma ye wo madom. Saadaya sese enumu ena adesuafo e Zezera Presbytarian JHS ekosua mu ade e German South Bensin mu obono mantemu no atete apansam kra odemo ena ahyehye efom ho no mu a empoma no nyina atutu afei edan a wotemu no nso eso apa ye mu ama adesua ne adekire enkoso adesuafo ebi ni Adom Kasee etwetwe nkomo ekire se abribia wo besuku dan mu a na wonsu no gojame sanse wonim da nsuo beto a ewia bebo dendenden a wontimi entena edan no emu. Ye school ne de netebia ne de enye kama ye sili ni nyina bubu ena nzuo so to a egu ha ena mboma ne so hwini apia so etindo ye wo ha mponche ye pon ye kwa mponche baba ni gu ha enti ye school netebia ne de enye enti ye pese be kura ne foforo mai ye nzuo to a otinta ha ise afeso mboma ni ne mboma no so beble nye haya tutu yesu mendi so tutu fanwan class so ha tutu ne dano so ho twitwitwiri ne sili so onye ndi e pese ho be kula no mai Solomon Bafo entry ene yesu ku panyini eda Zezera Presbytarian JHS ano odi tu dwasa assembly ne baba ye wo mo ahase sanka osiesie dan no ma wo mo nanso eni gina ena ojai eto ho no mu a ede wo haw ebre wo mo how I was kuni de doso Momo amobai mo ahu said ye build the city timre bi na the MC de betre so the ama contract until almost start free a lower class of form 1 ono so be pass so abe boss no be pin ne ye hu ba bi de ekọ ne de eba teacher for eba ye ni ba bi te e say ye office ne bia ya mo beto ya asie haya ne ye transfer to a yise ye force ko kankra no dan no so nso to ne semframa no bo free say ya mu nyina afoa titrofone 2 class no middle class no o mo apaso ama famba bi da ho a nchense nkata wonti won de anytime bia nso kra pete kra se wo nyina afoa ti ama ade kire ntimi nko se de se ekoso